Abusua, Nkɔmmɔ Pa TV so ɛna wohwɛ no. Ɔbɔba sempere mu deɛ bia mɛduru bia na me ho agye afiri mu. Ɛɛ, me nua kuma na yɛabɛduru ha no na wɔ sɛ meboa no yɛ introduction ma no. Sɛ wohu sɛ meyɛ introduction no a, menni Nkɔmmɔ Pa TV na mmom mpanin si deɛ onim tɛ ɛna ebi gyina kyene no ano. Ɛnnɛ amammerɛ a ɛrekɔ soɔ ɛwɔ Abuakwa, ɛyɛ Apomasu bosom bayera ɔredie na bosom kɛseɛ yi sɛdeɛ n'abakɔsɛm teteɛ no, kyerɛ sɛ ha ɛna ɔnwene abusuakuo awie a ɔde ba na amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ hɔ biara ɔyɛ. Obi bɛbisa sɛ deɛ ne abusuakuo a, abusuakuo a sɛ ɔhene firi mu, ɔhemmaa firi mu, yɛ ɔman hene anaasɛ otumfoɔ anaasɛ santehemmaa firi mu a, abusuakuo a yɛnwono na ɛde gya ne kwan de kɔ bɛm ɛyɛ ɛɛ brɛman de kɔ brɛman no, ɛno abusuakuo a ha na yɛnwono no, ha na yɛ ho amammerɛ. Na ɛho bɛhia sɛ nkɔmmɔ pa de ba na amammerɛ yɛfa de ma wɔ sɛdeɛ wohu yɛ daa. Enti sɛ wohu ɔboɔ ba sempere mu a, ɛnkyerɛ sɛ masesa. Meda so wɔ Biamoa, Asantema UK ɛyɛ noa neɛ ɛwɔ soɔ. Nkɔmmɔ Pa TV, subscribe channel no na share channel no, ɔbɛma wo ahu nea ɛkɔ so wɔ Asantema mu. Ɛmfa nni agorɔ, na ade di agorɔ a, egya bɛhye wo.